Amen, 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 amen. Abusia Mamemfa and Chia in free Adom 106.3. Emno baby biara wotemenka efri biara. Na misa sempa cho ho te se minim se nyame adom ohun ye. Enanso wo de ache ye. Medasi ne bi freme. Unru ho. Dube bia na wo se ojanwom no ne kasa kire ye kakra. That is radio. Baby, I will be a radisha no one ten any monchro. So what of it in so at Adom 106.3 FM. Nanayao. And I dream in a Naminshrow. Or so for why are they on the Abo Bompire Hodra be Gidi Sempire or no boy, no. I hear Juma. Na bet was so I hear Juma. Baby, I drew sway. We and some mammy grace in Zubiso Mudi, a footu be breed the abraye, a far home Cassatre, one air prane, one mone sin cunya far home, Ninano, Enquisiaga, or Tibeba, a mania beba, a sumbeba, then Sunin mono, your no quafrubia, ya dear home atonoso, or no, an obejo free, or fidisum for fidium, eh. That's a trend say office ofidisum for fidie dia. Not just a fidie no yasunsum bebre. Nyame ne betimi age wo firi mu. Unyansa ene wa ho den entumi nyo. But unyame obeboa wo na wage wo afiri mu. Abono nan apa ho sima aduonu ensia. Mo sima be se Eduasa na masoriso na bishop yaw osuan sanso so ene yen edibin so abeka ho mamenchia na misasa me ho te sei minim se nyame adom bia de wo hwehwe wo nsankan de wo na mu no wonya hu ni yi nanso enidaso ho emfa wo ne de ato ne de wo na mu ne de wo tie ne de wo hu no ba ne nyina mu no Unyame dear Shasi or dear Becoria pa. Say Reverend Dr. American Sunny Redia Mamento Asona Menko Unyaba Cindy Thompson so near Tuasuka Kransa near Konyamiasim. Good morning. So wuni ma fami seji maji kwa defwe rati ma wodi ni wo enuti na mikutu srose ajinko shawe nyonya mani penyi ne muse wuni eradi
sheye ene wotrimo poni wonsusu ye nyina wosusu fa me ho no Erade dane no eyeni enhira efama me from Cindy Thompson nokre if Erade pem obeni eme nyina eyi yebesua bibi kakra o nyame asem na mensa nchia obiem ebia wotimu wa manone bia wotimi nka bia say Adafono dodo na tie Joa unu kunu de Mr. Amwa mo Italy come apia o UK just jumedi na vague o jumem kura ajrese the year from the or Mrs. program onso Holland we Dickness or Pentecost the Mama Jane minim sa wo hwe mo Facebook nso a introduce jumedi ma woni abi no ono nso so emfa emani ni abi ni nyina yensua de ne yankoyanim ifisa twere ne se da biara wo friend da no yentutu ye hofo na yankoyanim minim se nyame de ache ye ne o ne pa bibiri e de mayen ene ukuada ene o ka se mi free a ibitimi share community for Central Assemblies of God na 9 to 11 yakobompa ye kakra na yebobo no onyamitie ye no afaso so de aye adwuma bebre oko my father's house so Resurrection Power Living Bread Ministries and also ekoso kama eni nyina ya no pa ya ebeboa na boa yenso so if say adwuma odi ahye yensan so eno no mere mgidi se wonyame onim de wo ye de wo fam bia no kan wakoma etoyem dwumadie no doso special this September bosumi ya yewomu gidi yesi wonyame obe bibia ma efefefe profechum ni samonsuma mbashasi ne na to aso ewo article World Vision Chapel International Mama Mavis hey mami watch you Apostle Mavis opoku nyako wodi ande ehase first year akusi 30th enunum enefa ekusi nonsia kosi nonson wana 30 minutes ni ade Apostle Mavis minim se nyame be hye ne ho nyam o theme na da so no ye me depa open your yes, open your eyes, open your ears, open your just be wani na September bosumi na bi waso no nyame be hye ne ho nyam me baby nyame be hye ne ho nyam enti anopa de kwa wo ho a obetimi ne me share community for ofra S.K Appiagyei enra ana edwa danso so no na yesua de ewonyame asemu enanso wode ache yen migiri yese wode nyame asefisa urade ayebi ena 2nd September kakra wode ye koyanim minim de wo hwehwe na minim ne wonuru ho but wono urade no we no kwafo no wode wo ebedru ho na woni gie nso so awie peye no mo binu so mo de mo birthday asabu na ya suble na ya birthday for mama mo kan asafu mama
Pastor Amwa Kuhine. Ba Judith, happy birthday, Uncle Ma. Bra, what's the family? No, just September. On birthday, no bed doors on Papa, you Mati. Radibaba hoba moya te so oboten timua ehi omudi ma wodanyina Jagi 3Ds. Good morning. Hey ma. Arin Obin Sabano ne mama Regina can be as whom you are, man. Come to me. All right, ma Yamon Piradia was an unopened wash your swab by your home buying. What my own mass seminar, what my deposit and yet to me for was a denny. When you my puppy brain, why am my yen? Ye different and ye fear by your cobenano, a cow bonnet for uncle, Nanka, yenimo guiasse. Nancy Warade. One only more general will fire home. Jeremiah chapter 29, Numuni said, Well, Radde, when my junior 11:29, when my junior will fire home, and your bonia journey. Nemus Oberman a pa. Papa, yes, throw, dear. Insusia biara, and Fakoma, your journey for ma. Insusia biara is for ma. And now no pay a rade mania qua. And Mauma answer. Ensi form nemo pagya wontri said the bear or bonifo no behu se unyankopon wona wo yade nyina ma yefe asedan kan wudin wutie da na nensusu no obetie yen wo Yesu Kristo dirimu amen. To me no more bomb home day on Facebook or Quabra what they say when you tell you so you can swear Kobe Quabra brush sense of God when I was off Peter Michiamo Mama Webeck and Mr. Webeck Naneya Nanado Muninamo brush sense of God Bakabra Mia and Cassa why Mechia bibia minim se munyina mutie ena mohwe yesua de also like it and share it to another person your friend no one also emfa ema obi fufro na yenkoye nim so kabra na me insha wonso so sa okay mame enko asem no mu kakra na watwi na me no eboboso this month ye month bia in fact nyankopon etiase na wahwe yeso na yekone ye ben no me gidi se ade biara wudi si wani so no boso menkro de obie nim se twere na ana se yenim se nyankopon aka enum asem se oba benyin sen aboso menkro no obewo ade biara si de ko biblical like na se we ya adesua hunumu no boso menkro de
si yɛhyɛ January, February, March, April, May, June, July ɛde bɛsi baabi a yɛduru yi a ɛnneɛma bebree wɔ a obi anyinsan this particular month ɛsɛ sɛ wotumi deliver ɛwɔ sɛ wo fruitful abaso a waso no nyinaa no etimi epie ɛma woni ehunu fi sɛ wɔnya na ho goro twerɛ no ɛkan na wɔtwe nyinaa no na me kasafa ɛyɛ Jacob anaasɛ Jacob ne friend say Ishmael ɛho nsɛm a na yɛ kenkan but wɔhwɛ sɛ deɛ da bia saa my favorite scripture baako a many ɛgye ho paa yɛ Isaac ɛdie a meta de kasa wɔhwɛ sɛ deɛ Isaac ekopie ɛyɛ obi man so di ni papa akyi na wɔn kɔɛ papa yi bɔ mmɔden yɛ adwuma wɔanya kɔdwofoɔ wɔyɛ adwuma Abraham yɛ adwuma ɛbrɛ ne nsa no na papa yi bɛfiri mu no Abraham pɛn so no ɛkɔm baeɛ no so na ɛnya ahogono wɔkenkan Genesis chapter 26 verse 1 hɔ no mu a wobɛhunu ankyɛ da bia meka kyerɛ sɛ Ecclesiastes chapter 3 verse 12, 13, 14 deɛ asi pɛn no ebisa asi onyame na ma kwan ma deɛ asi no ɛsɛ asi bio adeɛ bia asi pɛn no enye news wɔse deɛ hinta no ɛyɛ Awurade deɛ na deɛ adaadi ne deɛ wɔde ama yɛn nti duru bia soso dwuna ma deɛ wonhu ne yɛ no wɔse na sɛ Yesu fra no kwa ɔno Awurade koraa no ɔbɛka yɛ hinta sɛm ɔ hinta ɔbɛdane ani di akyerɛ yɛn nyame enti Bible sɛ ɛkɔm san bae Isaac nso ɛpɛn so na ɛkɔm baeɛ no na no yɛ den sen Abraham pɛn so challenge ɛba wɔ abrabom ɛba wɔ abusuam ɛba wɔ friend sɛ abɛn mu ne adeɛ nyinaa no ɛnyɛ na biribi ahyɛ ase o ebi asi pɛn abɛn bi tumi ba adai wonka Mika ɛhɔ nhwɛ Mika kora deɛ ɛba ɛnneɛma yɛyɛ ma afei na kyɛ sɛ wɔhunu nea wɔnyɛ ne yɛ ka nsɛm fa ne ho nyinaa wɔ sɛ mede Awurade na mehwɛ ne kwan menim sɛ menya Nyankopɔn a mede me ho ato no soɔ no ɔbɛgye me na sɛ ne kora na mete sum na sum atwa me ho kanko ahyia mpo a ɛhɛ bi bɛpia ma me fa hyɛ wadwene mu enti Isaac kɔma baeɛ no na kyɛ sɛ ano ayɛ den ɛduru bi abrabɔ no de ato wɔ no wɔtumi ahyɛ ho so a about the second one, third one, fourth one ɛba no ano ɔden sen deɛ nkɛdi ka baeɛ no Isaac gya na adwene ne papa nte ase ɛne mɛkɔ back to me kurom Egypt at Jerusalem ansa no ane Egypt but ɔyɛ so akɔ ne nyame sɛ mɛnkɔ tena ha ne mehyira wo nyame ka so wobɛhyira no ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔyɛ adwuma enhyira na mfiti prako pɛ na ɛba o sɛdeɛ Eja Isaac ka kyerɛ ne ban sɛ kɔna kɔpɛ ma kɔnɔ duane na bɛnoa brɛ me na menni na menhyira wo nyame ka sɛ wobɛhyira wo a ɛsɛ sɛ wotumi dwɔ biribi saa isuota na wɔtɔn sɛ yɛ nsuo na wɔtɔn ɛyɛ mmɔre na wɔtɔn ɛyɛ adeɛ na wɔpam woyɛ hairdresser adeɛ bi a woyɛ bi a nyame aka sɛ wobɛhyira wo no sɛ woyɛ banker sɛ woyɛ businessman sɛ woyɛ businesswoman ade kakra na wobɛhyɛ aseɛ no so nyame sɛ wobɛhyira wo a ɛsiane sɛ wɔno n'anum asɛm a ɔde aka no wobɛhyira wo no matter what the challenges a wobɛfa mu bɛgo through but sɛ onyame ɛsiane sɛ wɔno nyame aka no sɛ te sɛ deɛ bɛnko a ba deɛ ɛbɛbɛm Bible sɛ nyame ka sɛ Isaac tena ha na mɛhyira wo no Isaac hyɛ aseɛ sɛ afei wɔtua na mɔ bia fa deɛ di nhyira bɛbrɛ no Isaac hyɛ aseɛ sɛ ɔdua
Access chase say ne papa ene ma waye no oye bia to aso akwanimu. Na ne nyina mu na wana mu na nya easy. Ebi na to ya 2020. Wa breni penyina trans say corona yo na yade we pa de me yade say din na ede. Yade fun say pa hwedin de da omo de ama no because ka bi Toyota Corona ebi Kalena na yade we pa we tu no Corona ya ba ye ankofo bebre de ho excuses bebre anya wo ato ye ebi na Bible say come na ba satam no e wa Isaac tam no na come na no den enti ankofo Philistine 40 wa wo mo de wo nsa hye wo da mini fam no mo kɔ no mo ba ne ade nyina no na Isaac di wa hyase se odua na okoba ensio ta wo na mu oko all night woko prayer festival woko hwan woko prayer meeting woko ukuada mpaibo na bi no mo sere no ane wabɔ mpa ya ba hwe no ma wabɔdu kua abɔ hwe ne tiri nyina ane ye hunu hwe Bible say Isaac abrakromafo ne tete wode wo mo nsa hye wo de mene fam no edu bibia ya na nyame nwanwa ye nuanom a efri amanfo foro so abegu wo man mu de ya omo esi kɔ omo nim no mutimi so abakwane ade ewom se bebre sakawa ne prompt ahodro mo fam ne kululu mo ye moja pefo ne ade ade nya wo mo ho ne ade nyina eno enkwesi hwe wo benye sika no but wo begya ho said no me kan say o si de wo pade nya no wamfa kwan paso nya no tisa kokɔhwede Jeremiah chapter 17 tisa kokɔhwede wo butu kosua nya wo na woto yeso na wiye no be kwasia enonko ma wo de be bi mu ye forceful no ma begu Ghana na ne bre dwuma ho no okɔ no oba na ye kromafo no atiwa se ne corona de ene mama ya de o se de bibia sai se de otade wo musunu na Isaac de odua wo tena ho sa ase hoho na Bible say de wo yo ye ni nyina no onyankopɔn ehase se o hira no de wo ye nyina no nyame hyase se o hira no enshira no mo no Bible say afe onyame shira no na shira wo shira no say Isaac say odua na odua no afe Philistine fo no eni bebre no edru bibia wo bi hwe wa hyase wo bi hwe amania bia wo famu wo bi hwe tibia bia na wo namu ba ho sese no ayoa ayeye no ahyase we ofri je si e ka bia o titimu Francisca South Africa ayo adamfo Ethiopia Francisca dini aka ho ne de oh my brother edru bibia dia wo famu me ba to we wo tete ya se ya wo nam ase ya wo kɔ na wo wura ha na wo kɔ bakri na no wo kri no pra pepa ha no ye se ni ade no obi hunu wa hyase ebi no madeda wo sori ya na homachi nyina wo bɔ mpaye na wani abre no obi nim ba nyame nhyira hyase se ba I want to some people sitting somewhere making uncomfortable statement. Dear nim no wakato so. Shall we? Nansaya ba she na omo cancel. Bible say Isaac apro ni mo jani. Our bra kroma for ni nam hono. No de odua. Na Isaac be ye say tam. No say de onyame eshika aka say so be shira na odua no say afina mu wankasa ne next year. Wankasa next 2 years. Or say in the same year no afe Isaac shall see say the word diano o chano na mishra no beye kese no beye kese pa kopim say wo ye kese pa edumi bia ya kwa ya ba nyina no obi ni mo ahyase obi ni mo brempa ahyase o man pani na nakufo do nam hoi obi ni mo na ahyase
Wana buka na Japan am ho obinim na sasia. Kwame na ya fansa ya papa Kwame Daspa obinim na sasia. Omampani kofo obetwam obinim na sasia. Amemo mpanimfo bebre ya wana abasia kwane wana waka mawurade mfa okransie. No omunim o sasia o. But the moment we be start say nyame pagya no ana ni beba ho. Wo ko ba nyina ni ni ho. Kwana kwara say what is say an robers akoshi maker bi kiosk mu say wo mu kobu ani. Onim na sasia. Tamama yesu maker ni bi pa tamade maker say wo mu nim me. Satan no obi nim mashase machin kosua community market make us omu nim me no obi nim mashase aton tofi no obi nim mashase matren kofo adwuma menka kura na enya hwe no wo matima ai prom nyame adom wo mo ye bia wo shop more than 7 people a wo mo bia wo shop wo mo ye adwuma obi nim mashase. Nanso no the moment afe wo chance say nyame pagya no ho na wo behunu ba bia nipa binom adu be kwa kodru ba na me pesa me show nkran ka kire wo say en fa ne de wo te wo wasum this particular month ade biara guarantee afọ nwoma ne kan whatever you sow you reap de wo dia ye bia no de wo di su eguye. See the Ahudra was so no. Nyame memo. Akrofi. O nyame memo. Je wo kwana wo bana. Obi nim. Anano me unsa wati abebo ye mu na wo ba. Show di mu besi yam. Eh wa akrofi na ti abebo yam. Oh, eduru bi asetra mo no. Obi nim ba bia wo firi. Na mom wo kwa wo ti nisuo na wo dua no. Wo dua egu abapa bi so wo duae a wo dia adwere pa na duae wo amfa saka wo na duae wo amfa krono na duae wo amfa na da said na wo twe me ka wo asem se pa se mami Rebecca timi fra ne ba Jacob se wo papa mate se wo ka se wo be hira yi so ntino mami ntreko na ya ne hira na ode bre no Isaac abomodin se ne bay osompa a wasom Matthew woman say osumpa epege nipa. Enti papa say obepega ne bay no de nhira or pon nhira gu no so. It could be your mother, it could be your father, it could be your friend, it could be your sister, it could be your mother, your brother. It will be nhira ne ba. If you are not careful, ohwa wonu ankasa. Obe na dwene say me nware. Me ntoka na wo so betoka. Abusia pani bi betimi atintim ne mohwere no akross ne nansi abusia no se ono wonsi da na wo abesi dan nyame afa wo so no wodi nhira ba na afati abusia no eyi obi ya na de me ya no se eno akwa no mo yi bi o TV so edan bi ho a ebugu merewa yi so dot dan pa wutim se wasa abrewa yi hyem den na wo ye wadwen se me kosi dan ya wo besi am ya hwe ya nom ade na yagie Bible say na Isaac shasi se oduae na fe Abimelech na ono man opportunity se onua no wanye eyi no bra okotwa antro se meyere ye menua ne ade obisa no afe wo shasi se odua no na omoni abebre no ye mu bebre ne bre bone ye kwa ye banyina ane bre papa dwapadia tani nua onso bia ye yie na ye ne ya na ne kuma ate brantie we na bia asem o metaka kire o mesi menim papa bi sorry okura ki say ne dan ki no wo so no obi uru asonde ma no afi wo pie menim say make wo sere ba mmondin onipa ne ba na chi back was na me fi say okura ka no na me kura ka me born ne say also sorry na okura ki me ka say bia okura ka wonu wa ba park ne ka na senke okura ka nka bone asetram no wo dia koba nyina no enipa ehunu wo ton kodi da bench so
obi choba make us say afa no wasori wo da obi taxi afa no wasori minim obi an wo ton kube boy yin nam sa wo ba ne etokube but ko pem say hu sa fe abrantie no me kame chiro da bia na kube no digu hwibalom me hu ya no de agu truck so e wotema adano obi baben me ya me hweye abrantie kura taxi nice one bi efe papa come ba last born on now man there was daddy the papa was there efe papa hey I want me ban on am say hey me hu watch was there de nyame aye ni o se wo ton ku benam de go hibaro mu nyina no na wo dua ne ma bi e wo na brabom na wo taxi afe wo timu a akana chase na abeye bibi ho obiya and I'm say wow hana me bop me nsem say me say urade me da wase ma branti ade no obi ye wo ya obi nko so yi wo hyinya wo tan aka wonko na nke nipa but me ka chiro say me nyame akwa ade biara wo dua free January ebesi September bosumi de wonyin si ya bia no onyame bema wo twa onyame bema wate aso aba onyame bema ne pa bia frimu aba onyame bema nkoso bia aba wonua na wonso say go bese wo brete say efunu na woni decent tatia nya obedue bia no betwa papa bosumwe na make asa fa favor nti se favor ne ba so a nya nipa dwen se wuntumi ye no obeye Isaac duai wa bra ne wo mo de wo nsa show mo da mere fam no na ni ha chekere wo mo no Ghana ne ma pa bebre wa ha o so wo twan na wo de wo masters aya adwuma wa hwa bebre so wo twan na wo de wo degree aya adwuma wa hwa bebre so wo twan pa Ghana ha no kura bebre no krasa enipa no what him say office wo watia no on deserve but wa ya amani preto obi asada trick obi ana ode akotena ho by Bible say Isaac die otin fifre duai na onyame hyira no na afenemu na emede afenemu me say forget about corona, forget about 6 months I want waste. Let God be God. Every situation biara me pesa me catch us say I'm found 4 months aka we anim. I'm found 3 months aka we anim. Da ku ya urade anu so fia pem. Enfia pem ya urade anu so dako. De wodua bia no. Galentia fo ngoma ne say de ni pedua no eno ane wotwa. Ade na wodua ya wodua ntro de get ready for ntro. Wodua nkonkonsa get ready for nkonkonsa. Na mo say wo awnim say de wodua ya no. Me akofo bebre adua ne ma pa bi wo mabra bom. But me nso me mpai bo ne say wo betwe so aba. Wo betwa. And I no pay. And I no pay. Maybe I'm making Genesis chapter 26. Who can verse 16 one more? Was it? And Abimelech said to Isaac, "You are too powerful. You are too mighty. You are too powerful than us. So leave free and chenko." It will be there. Free and chenko. Free and chenko. God have mercy. It will be any panel. Oh yeah, just say I yell a senior the time. When I want them buy and so what? When I want them free cross buy. And think I was shaman and my bottom and no more. And cover catcher will be say, remember now about them now and I'm home. Kabaka. But what yeah, any dear. Papa, some of them was sorry them. Well, about the piano, what are the about? No what Bishop was in your car because of a car the Merene Juma. Me la man obi baso hey. Oh ja. Na me wu ye no bibisa say na profita be no worry no we ye. Na bibisa nti anka 10 years, 20 years na me bompai nti se nya me ago. Wa so ha dwen. Na ma wo a eno say e den. Na me na abo. Adom 106.3 FM and I will tell you. Papa say me had you. Papa me had you. Wajin. I minimum wajin pa. Mama tell me now say me had you. Na me program kra me mfro wa me ho na o gina ho. Say me me aduma. Adom 106.3 na with you. You fa bi ntu ya ho fo ba fa hye wadwene. Let
topic be your prayer. Say, Lord help me. Nadia Median afi nyina amintwa. Untwa ne nesia. Nesia fi ya obetwa. This particular month, September ibosumi. Awurade be ma watcha. Awurade be ma watcha. Anya de nipa nyina asre wo. Ade afa ne say wasrefo. Jeremia homa ne say bedru ba bi. Otwetwefo no beba wo nkyɛn. Ahonya brem. Me say Awurade be ma watcha. Hey, you better go. And Bishop Bompa, be mamma. What me didn't come as a grab. Me queen, I'm watching. I'm an eye. My dream home as a samicha. Sister, as a sawucha. But man, in 1 September, may come at you or back up quite young one here as a sawucha. And no me tell you justice now. I said, "Uncle for Canada, warrior Bama, and then I tell my and I did. Hey, Roddy. So what the no Kuramune Dria? The one see that. Minimum say, I'm a macro fee. A mompire and fire, Mrs. Mompire. And now, so 2 4 new Raddy. Papa, in Sembebrania catcher umma. Nia wedua ewa asase pemnu Awurade me fifi no ntwa no mohu senya Isaac dua ye ewa afinemu no na otwa ewa afinemu no sanso na umba Awurade ma woncha nia onnam ohawmu na nipa yi ne tochini Awurade ma nipa nyina hu se uyo nyame esanse waka kire se obetu yempon ewa yatamfo anim Awurade nia yedue bia ye nipa bia no Awurade ma yentwa mohu nisuo biara obi ate Awurade pepa naniwe musuo na fa unshira edomumba akamre kakre ya yetwa afi Awurade ma yetwa ewo Jesus Christ dimu na me bompaye amen amen no atafo na hey yase die ba papa sabrantie iso abomodia yebi one papa pesu wishira na me papa bisinti die Rebecca ye waye boni ana am so Bible said yesu nti dia nam no so ba no wonu ka say yesu ebe yina ma ebobo na senduem Peter boni fo ne fa no so Judas ne ma na ho kwan nyame so obema ba ketwa na ba ye pani o obeji ne ketwa na pani den de nyame nhyehyeye di obefa no so de aba no amami obomodia akura ka kire o se maame ya wo kan die anu ayedin ye be ya never will see when you're young money penny neuse uni eradi ebedru so no bomodin say obekoso tie wabra bishop ya osu ansa ede die hwampa so sa eto aso amawe bigiri say uti adomu akoso na tie na be nshira kopim so bun so waye nshira of me S.K Appiagyei ahana mede wisi oba community 4 na sa oyara kwanya obetimi afre 0245 60 9922 ana se woko my father's house so obetimi afre 027 1957 745 ni nyina ya no pa empire boy